Wow, a be was as to be I say, you be answer can be yen and require the Bessiano. That's it, or Bawas as so no, but say, once you uncrophone, you ever know, ye too. What another dear assassin Jow. No be about how was saying, you know, I didn't like I. Or bet you if you didn't say bro, this cabro. Takunda, ma, we are the brunch, one sense, you know. What didn't say at the Tutu pa my. Omade hye yemamu nyina atrase emmakwaba edemu benyansapo kasamfonyi so nyansapo ba bia wo bia no agye so de ama me se yesane ne badwemba ekwan so yetrase se dia nyansapo na mo amunim se eye empanyin fa adwen ebetrase na yetututu ye hofo atiefutu a abakwasem ene amamre ne ho amane na yafefefe bia na afi no ye de abo ekutudwum enunti ena da ne de nyina esi enkunwa nti bomoden na subscribe ade ehia na eboa se no ni kwasa wonko a oye pesemi nkunya na ohwe ode bomoden a o subscribe ade bie to ma obenya na afi no abomoden no wache se ne be ya wadamfo bia o ba bia onye hu ne ekoso ewofie no obehu bie na afi wabomoden ede wadwenche de ato ase ede amaye na niema etimi akobokobokoboko ede amaye kama yedam se moye city na moye ne saa ede amaye ene yasa ababa beto ache yabre wabim okofopoma yede ye friend se asante nwoma asante nyina book no enie ye ba na yabebiem na afi yesua bi ni akenkan bi na yekoyenim koko asenkomo ena yeba abeboyi obrewa yama wakwaba ebe nyansapo kasamfo eyisi na umpom ti sei Onyankopɔn tumi ne mo mpaibo ye de otwedi ampon ase bronya na na ye kura efihia pa na ye mema ye ho efri edienti ena emre etimi asesa sei so yesuba bia ye da na die abrabomu asetenemu obo ade niema wo yode ma yenye yetete ho no so baby aye de na di bi ka ho bi enu di na neye eniema mu ato ape na eniema ekochew ede amaye na ana onifiri ma enyeye esanse ensuo titiru eye honhom enu nti wose na onyankopon honhom butunsuo nani na okase enye han na eye han ti ensuo de da wonyina no eye honhom eden na yede eye yensuo ene ade nananom awodo wo nkura awodo so abusuan panyinifo di kronom ene yene ankasa kromma no ede anamu na yetu efi ahodo ede kan yensuo no ni nyina aka ho bi ene etimi de wo hawa ba na ede yebesua de ye wa abrewa ho ede yebema no na wotututuefo na yakoyenim abrewa ene de yefese yene ankasa yasetena mu ni abra bomu ni ade no emre bi eni udi nkomo ma akan kane no se nipa bekwa akope ba bi kura atena wono pe babia nsuo da na wo ma ben se ne be ya nsuo ne beboa wo mu ko nsuo na wodi dwane bibia ubedie bibia wenom wodi benom be yeku akura na nsuo a me pese me dika bi sa abewa ene suba bia ye da na die ani fia wodo a ye de kekeka ye nsuo ne yensa ase a yete so no eno ka ho bi ena ama niema aye basade ama adase yana eka ho pa if you say empanyin se krokoto ye nkase krokosen na enku bi kuru so nkose se ye de ageman so se eniema ekoso no eno ne ka ho a ama ahokyere aye kese se kane nananom ye pe baby atena na ye pe baby a ensuo ye bisa se ensuo ben ho na aduane de wokona wonya kwadwofo nko ade a busumi nsia benya aduane na se ensuo ni ho a obebre ti baby a nananom be chichirikuru bia na ye pe de ensuo ben ise ensuo ye nkwa abrewa betimi amiehu kane no ede aniema bisa ena nananom ye ede ma ensuo na eboa etimi ebo omamu no kro no ne timamufuo nyina ho ban a ene nhu bisa kane no na nananom kwatan nsuo bia ho a wo mu pensuo no eda wo mu de beson no
Okay. Okay. Eda wo mu de beson no. Fi se nsuo nya da nyina na e wo se ye kɔ ha no. Enti asase bi wo hɔ a yes ye nkoso ebrada. Nsuo no oda hɔ ni nti. Asase kura ye ha ne da bia. Ni yi da bia se wo se brada. Yemfa nkɔ ba bia. Yemfa nkɔ nsuo no brada ye nkom. Yintwa nkɔ ye adwuma. Asase no kura brada ye nya adwuma wo so. Na chese saa da wo no no won so de ahome. Wobekɔ ba bia si wukuada. Yesi fiada ye nkɔ ene saa ne ma no. Sehwi sehwi nyina ya woda ye nkɔ ba bia. Nsuo ye honhom. Nsuo ye nkwa. Nti wonyankopɔ korɔ bɔ ye no. Odi nsuo ye adetitu paa mai. Enipadua yi kura ye wo yi. Nsuo dɔɔso wo yimu. Che yimu gya ne ye hu bibia. Ewe senti enyame ye ne saa. Na enei yenhwɛ sɛ na nsuo bi wɔ hɔ a yɛse benada yenkum efiara yenkum we adwoara yenkum we ukuara yenkum ya wada asase we yenkoso na kyerɛ sɛ ɔno nso de home enei ni nyina eni hɔ yɛwɔ mire bi a nananom ayi asi hɔ sɛ saa bere we nsuo ɛwɔ se yɛkɔsɔn no tamwaso sɛ ne ekom ne yɛkɔsɔn ti ekom ne yɛkɔsɔn no ebi a yɛde udwan ne ho ne yɛm ekogu nsawie twadwan wo mo kansema hodoɔ ɛde amensuo no ne yɛahyɛ ne bɔ sɛ bɔne bia nkaeɛ na woboaeɛ ne a afese ne ɛbɛsan aba enso enei kwan kura na wo kɔka kyɛ ne sɛ nsuo we wɔ sɛ saa bere ye kɔsɔn no bɔ na ba so ne ye de ade srede foforo ɛto hɔ obi ani hɔ obɛkɔ enti bia me de me to fam a tete ye nsuo ne ye bɛtoto ye no kura no ɛne so atete enye kɛseɛ saa bi ai efa yesisi no esisi no de di si adan di si de eye filling station ye de ye ene de kata so de aye kwan so ye de ye ti amensuo no na ho ɔde so ate na ho ɔde so ate no eni ba papa na ewo mu a ye nom a ye nya ho ɔde enya nkwa no ni nyina yera se yade ni ade a ebu a yade a ye nti bi ni da enye hwia se abebu o me yi mu ni nyina efiri saa ene pa na ewo nsuo no mu a ye nom no ene ni hɔ enti wo nom nsuo ni nyina wo fa yade na se tumi ewo nsuo mu a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yedi nsuo ni ɛno nti na ebeduru ba bi yɛse nsuo bi ni nsuo bi emmomu na ana tete no kura no ni enima ba kwesem bi sɛ de nsuo ni biri mu no na wo mu ayɛ aka no nti wo mu atu anwea saa na esi wo mu ntam sɛ ya anwea no utim bubu ma na yi na sɛ metiase a yɛde anwea na yɛsɛ fasuo wo mu na ato yɛ fasuo nye nipa na yɛ sa meka o se nipa o bi wo mu na etu anwea no a eni si wo mu mfimfini enti de nsu nko biri mu ne biri mu nso nko de nsu na yɛte na bakwasɛm bi sɛ yɛso ɔbɔfuo bi kɔ wirem okoduro no sɛ ne nsu yi ne anwea kakra yi ewo hɔ edi enti de wo timi nam ha ne wo nam ha ne bi nka ebi enkɔ de no yɔnko wɔ enti so ɔde ne nsa bo nsu bi so ɔde gu we mu ana abɔ agu obo we so ɔde gu we mu ana abɔ agu enti yɛ saa ma wa yɛ na dwen sɛ ne anwea no esinsinsin no obetu agu ɔdane betene a wosi na ayɛ abakwasema yi sɛ esinsuo na no sa bɔfo no esi hɔ ayɛ te sɛ ayi lot yiri nkyini si yɛsɛ no nso si hɔ saa
de nsu ni biri mu ne ntem betini si ho esi wonum ntam mfimfin won okogyan na oyɛ sɛ nka wɔkeka ka wɔn abɔ mu no wo opese otu anwea no wo hunu de be ye dane betene na ɛsɛ akɔyɛ ɔkɔfa akyekyedeɛ bɛ fie benya asɛm yi ne wie bi asɛm penipa nipa ne pa asɛm nti wo dane betene a kane no na school fo eti be kɔ excursion kɔhwɛ wo kɔhwɛ wa dane betene si etue ne dane kɔ betene no bisi wo tententen ni totwi nyina wo no ho saa ne si wo tententen school for enu ti e wo se ka bibi e de kire ye ne ana say wo say obi a say aya aka ne ade ni nyina enye ye nko nipa nko ne ye ana sisie ni niema bi wo ho a e course we tano ene nsue ba akọ de bia wo mu so ya aka ye say bia wo nyina papa uhunu ade ne na bia no wo ye pa ena tano so na so odin nti bire ba say bia papa ene no edi nkomo ka chense china o kire ne ba bi a won koda wo de okoda ho a eduane bibia ye nhaw koda ho na tano nase eni eyi aboa wi adwini bi wo tano mpa dia bi ni wodi bi kwade bia wa obi kun obefa wo kora na otie ye no kobo tano amane so papa be bi a wa kire papa no so ma tano no bra on famra mama bia so bra o ko ka kire no pe o amabre no kora anso no wo sori ti wo sori ya wo ko ya o papa ka kire no ase waba wo kire ndie wo nko na na bia so beduru bia so beduru ena won so o du ho no si agama ba wo se ene ka ho na ta no wo ko we ka ase wa ti ma kire no be bi e so ko da no hafu mu ho kire be bi e wo so ko da na se ne wo ko no wa anto no dia ene no wa ko bia e kire ho enu ni din bia no okay enti ebra tano de dimika do so to ana bia so ato just tano nye Twi afanenim ti baby a bia faaye no se du baby e wasanka tano kubum na bia da no ho afase enti wo mu aye kɔ hɔ de se so duru hɔ a ohun sampa yo da no ho fa ho saa na yese de oduru baby na so twa no abia o da no ho nti yese ho be sa ha ne we se mankranso de wo mu apere so saa enti ya fe de ye ya ne se ya fe na bia awura fom baby a no oduru sese de yesi aye no ye dani ade obibu no no awura fom na tano so afa asase na ni nti yesi ho no oduru hɔ a bia no oba se obeduru ha no na woni hɔ wura asase na se ena tano so na mani sei na okopie ekiri ho sesi e wo ho ayi asema wo kan de se de esi bible mu a na Jacob ne hizo de ni nuan na ho wonwi nti ode mu anwomadura no kɔ ma o papa hyira no no ebi ani tano na kontan aboa na efre no kobo ya adwuna aye de pa kwankwan sa kire nase ne tano nti tano nam wom kese pa ne kobo kobo no ware tano ba ena ote sese no papa peso ye ena ono dimirika kobo na se amane sese na papa yi ti ahonye ha ena wonu so nim se wo magya na ni afra ntie no no
odi mirika koye ne ho se bia ti o kra no da no ho kona na yi bia so duru ho wo ke wo se bia wo se eja edai ebra me de hye wo sa pa ho se eja me dai wo so ene eta no na aka me kosisi enti ka ho se wa anto no de ene ekọ bia kire do ha wo na ye den na bia hu se kobo ne kobo eje eta no amane ne bia eni kobo nkan se konkonsa de ye de ne ye to bete enti ba sa no abia hu se kobo se wo kọ no wo de ne koe nti wo de ne koe no na woni fie ho ne de na che se wono a wo ho no no wono wo kwete asem yeto nti kobo de bia kibini uchi bi nsu kotum yenye na so obekum po ho asma bi ne de bofu ekoye nti omi si uduru ba bia wo wura asase na sese ene tano afa so bi se ya to kokakra se be fan se aha ne se school mu hu se be duru nyin chance no a opie na wo ko kese tano etwam ko ni se kura onso afa se enuanu mienu omo nkan sese arefo ye ka na sa na ma obi nkwaje ne ho akinyi mesre mo e ma akokoduru on ma nkoyi kobo mfita no mse ode koto biem yo mu de obi won ma obanyi achi won na ya na esa nipa chinyifo na ya ne nsuofo wo mo no bo se okogina asua busua panyin ho medare asuo eye okofo poma akura mu kura amfame na asua busua panyin asua busua panyin ketwa we eno no efa no kura yesi wo hu otampoa anso wetwa no poa wetwa no poa da no a wanya okura de biara obefa se ne panyin bi na yesi yeyi manka nkese no na ofiri entoboro so fam ho beebi na wokodo mankra so fam ho wom ko afu mu ayeba wom duru ho ne mankra wom ko afu ne nsuye toye wom duru ho ne mankra ne yi ena pei ni awone ne eba ne se mankra de wayiri se ehu me yensai ne nkope nkura yi bi ase na e kira de ebechin na eso ate akra bridge ne kura chano nso mitimi bu twene to so kura nsuye na yira fa so ihu ade so sa ejina wasa ho opa de ne mankra we de me wo fin kura mi twa amitu okpeda wo bete wo fin kura mi twa besin mi enko mitimi aso mu de wadware akọ no se me ensu ayese me de afedie media mi ko wase wo kwa akọ media me san ko penkura ni bi ase ada o yes wo tu ni nanu yo hu ni se twon ni nsu yi bu no fa sokoro e bu no fa sokoro o di mi ka na dwobere ko bo ama na ewu nkura ni bi ase ana dwobere hwan ade e chen ye wo ba ye ni nsu yi so ate e twene no kura so da so enso hini ni yiku hu ni be mi esudwafu ti ehu gum bi mu so no ne nkura no nyina ti ehu gum ye afiri yeso ko ni bi musuku bi se hwe wo mu ko ye bi suku bi se on fa no nko be bia wo hwa odinesi idura na dwo no won ne ma no no mu yina beto kokko se sori ko twa afen za no mu yi nti dise o kire ne ma yesu mu ye no de koma mankra na uyi ne ma wo mu pa oye ya wo ko yi musuye ni wi esi ape ho wo pie de wo kan ya okobo aye a mu anaso mu ko bisa ne mu no wo ye konfo meboa so bi musuku be onna e kire akwankire e ma mpa wo mu ko ye ma nsuo ne baaye oyi no ma wo mu esi eyi no ba na yenye ne hwe ni aboa aka ne ketere me firi so na ne ketere me ni kire mana wo de kan sa asem no yenye ne hu bibia na tete ma ne de ketere me ni ho wow sa so ayi sie wo nsuye na no mfa nko ba bia bi sie wo nsuye na no se de wo kan bebre si wo lake bosontwen titiri wo mo free enkran eba no na wono mpe di epo ebetwa bosontwene mpoa no oh wutimi nwa mo
ye dwa pokra se ye dwa mu da bia ene yesi utomu a no de wo sa o ma obekọ oso mu anu wabu mu enye eyade a eni kwa se ye gi ehu achinyi ewo ho se nipa wutu we bi de obi twa apo ebe yo ya pa so we ni asen wo se de ebe ni anu obi ka se oh edu ni de wora we ni wo de ende mi wo ma me kua ni mu kra se nye bi ni woti ebe yo ya ente kra obeka ya opemso eboai ema alegbosomtwe amamre ni amane ananka so ba ye kane no ikukum nantwie ema wosomtwe ensu ye wo asante be mu nyina wokoyi wo bia no musuo ema enti wo ba ye no wo se na henie no ekọ so pa cause wo ye de ya ye ne ahonhom bi ena ete asase no so a ensuo nso ka ho a honhom bi ne dua mu enti se wodi buo ne ani die se fata de mansuo a ba bia me tisesi abrewa na me ensuo eda me eben me saa na owura bi abesi ne dan wo ba bia me mete no na besi ne ontumi mam na oba bia ohumia wo ya ade o wani adino na mbisa nse adan ya wo se yesi onini bi wa ha na msi onyini Ghana yo hei onyini ba bia yeti ya se dan ne ade onyini da so te a onyini de se binim se epokasie mu pa na aboa onyini wo eno wose da bi o yesi eyensuo ye da heya na msi ensuo ye da he na se onyini de ase ne mekura mitri ye ko meda obeba beda meda ne nche bebo mini wonum a obebo me ho ban de eni kwa se meye a ebema wa ha me physical obepie no abeha me ene se megum bola me die agyanan begum etete ntasuo agum ana me ne mefi ede agu nsuo no fufufu no kura no akoyi ato atwen me nto bola mu we nyina nso menye ti se menye we nyina de a na se onyini ne nye onyini bia kaka ne mum ensuo mum na yi onyini de a ene me de bitimpo ayi meka zasem ya meka zasem we cheno wani adino nam se no anya ne adin entiasie bi na mewo esanse se ye onsuo yi na oda ho no na se oye oni a oba atan se wonko ne honko ye ne bone a onye obone ko omo ye fu ha nyina no no omo sa edigu omo no bai so obi anka nche me se wo hu onyini bi wo hoda na emom se oye onyina ampa na wudi ne bone tutu ne mafi agyanan bia ene ne ma enye ede kanabia ene obeyin wadi a kire ama obehaw eji se migiri se wo nya sante ase we ya eno nkire se unyini se nyankopon wo ho ko nyankopon na ye sansuo no enya epomu ne yese maame watan wote hwa na ye epo no nya nyankopon na ade nti na maame watan mu no wote so ne tena bia sa enti nananum bi atoto ne ma dense ama mamre ne amane e wose wo mo ye no no wo mo nye hwe kane ye krom gyaakye ye frɛ afuo bi mu aduasu abrewa wo kɔ a ubedu baabi ne na dɔtɔ pa na ɛda ensuo no ɛda ase kumaa bi ayɛ kanko ɔhyɛ dɔtɔ na se na abrewa ubesane be posa na usane a na yekobu ahaba yi anwono mo ahaba yi bi ha no wabuka su ha no na wabuka na sa wa yense kopo na wode pampura tiegum anka hono tiegum amangwa tiegum abe eni anhaba hodo disa wo ani sei na ewo hokrojin ayese dido no na wosana wonom a wotim se bibia agu akoma ho enei me maame mu si ni hobiem efi se omadwa me piano atwa dotto na firi wo ti na wo mu kwafo mu mo kire wo mu kane so ye beso aso agadon de agu nkenten mu ye nsansuo mfam firifi o betwa bese nkwansi bese num na wakoto sansu no na wasa na aka bese kwansi ba ko na oduru wafu tu wafu nkro timba besa esa ade ko enti ensuo ya ade a eboa ye ne a wo se ye nso ye di ne nie na ye ne esefata edemanti abrewa ye koyi afi na ya wuramu enkrofo be colleague bosomtwe o mo frɛ bibi meet me there eno ya afi na hyase new year no won mo kopa ene condom timi short
Kote sauce. Sa no no ne yesu we mu koya ne nsuye no bu ofu. Ai. Kote sauce ye timi short. Ene ne me fi a won mu ko ne mpo atwa ene ade a won mu colleague bosomtwa. Eno nti afi bia si lake afa nipa. Kwanhia si. Enye nsuo no. Ne mum efi ne adwem timpo bone na. Go obi aboni timpo sa amni e ho no obekwa akofa ne mpena. Nti ubedru nsuo no. Abro aka bibi kire wo mo mame. The American say afiko afiba afino enware na nso nye nipa nyina na to ye Sa. obi wo ada no akra burunya da no no wo film ebi die be ye nkwanhia ebi die ye boku ebi die ye anigye mmoroso a amanfo okwaje eni nsuo ho bosontwe ho ni nsuo akase wo fin no ne ade nyina nkrofo aye bi wo ho nkrofo kokwaje ye ni ye he kura de say ye nsuo ye wa he wo nwamu obi abeye bi wo ho. Oh fine. Bia bi omo no ansan. Ye ne ye no ansan. Enti no mo abobekọ se mo kwaji moni no. Ya se ni awo pesu bi nyema wo no. Wo so ye ne saa ma no. Ensuo no so wonso da ho, wonso hia ahoto. Enti wo kwa ma wani na ho. Sa bia a wo kọ na nye wo fie. Wonu ni fie ni ho na wo kọ ho. Na wo kọ wuro obi fie so afa ni die eni ahobrase kọ so de ni die eni ahobrase ewura wo bi fie a wo de wutiri so bepie a boni bia enka wo na akwaye ni amo ho se wo de ewu mu hwe de wote no wote wo ho so mia na mbaaye na mia na besena kwa ka hunu se wa wo bai na se nyankopon anyo wadoma wa wo nsa anko ti yesre meba wa ne mrante mpanyimfo eni wo mu aso ayaye saade no na nkrofo ba ho beji eni no wakoto ano na wo yi wadwuma wo ho apesika afi bia de fata sa wo de ma no ema wo no nso na komato ne yemu no ye ma no Yes enya ha na akwa nam ko roman nam ko pentagon nam ko anglican nti me de yesu tena wa so de dem we bible say nuabo ho na eni mfaso eni nyina so no enya adwuma ne se wo nyina so so duabo hu na eni nyina so bible kura kan ye no wakire duabo hu na eni nyina so no enya adwuma wonye no hwe wonka no hwe wonye ni bibia na wabo odua enyina so ne sei ade ne be ka sei ade sei no ye no no frɛ mi bo ni dua enti mi kodi hu adwuma ohwehwe mu enyina so bi ani ne se wonyina so so ebi a wasi hotel afa contrast de hotel na gya na bia ene akotu nsuo no kese nananom kura hu mfiri se wo ye nsuo no wo ye ho yie ena wo de wo menya ba bia mto nsuo no na eku sa bibi betimi ato kania complex ya so jala ha no wo mbetena ho no na nsuo wo nwam ye de ye he ni enu na wo mu de ye toilet etu entwinim sasabonsam betena ho sasabonsam betena asoro tu budie di ho ne complex ho no no ha wo mu adwepɛ se do be fa kurum pɛ ade achi a ebi a wi batim wo mu afi na sojafo ete ho no eni ahoto yesi sasabonsam ba ho wo mu di tuo kwete no hene na akwete no betimi ekun sasabonsam wo mu ye ya ekire ya wo mu sese wo mu toilet wo ho nyina enemu enu na ema ne basa ti afi wo mu bi ya na ye de ko ma sa na ebe ni nyina jaye enti onipa de wo pesu obi nyema wo no so ye ma ne saa so wo dem untimi nwura ho na ho ba ho na oti ntasuo gu ho na be hawa na odwonso gu ho na be hawa ade na ensuo da ho na kwadwonso agu wankasa kura ye wudini wo ye wudini wo bɔ man wo ye manbɔfo nsuo bi so wo a wo chiri saa janan no a wo ye so de yade ni gya wo so esikafo ahodo a yesi ne okotre ne fie ne suro kuchi no eno ye se ne fa ha wantimi ampagya ne ho kura da ene ade no de efifra no
Ye fifra ade a wode ye no so otua wo so ka. Abra ye sori so. E de na wo beka na wode atwa to zan se ene ye hu am ye hu niema bi. Ene niema eni kwa se ye editia ensuo. Editi wo mu twa mpoa. Edi nsem hunu koto nsuo ene nsuo ketwa we ni we ni ade no. Afutu obayi anse buronya yi aye wura mi bebre na ebesi wo ma ye kopo ho wo ma mo ba leg bosomtwe ene ensuo ahodo a aka no no. En ye maame nom kura kuafo a ebi obi behwe onnimu no esese no afutu be na ade be ma wo. Afutu a ede be ma ne se trasa no kura se yenye de ye busa tete atempon no na be kire ye kwan a ye be fa so bra na ye kwigide no na ye de todwum momi ye busa tete atempon ni no be kire ni o onyame be kire yin o eja be kire Otumfuo be kire yin o de kwan da ubuse o de kwan da oyoyo de kwan da obe kire o de kwan da enti na emafo no ye musa tetero ne wonsu bebira ye nko kire janan Nsu kura de ene kane no kura no na nsu bi wona so odwunsogu mu a na yesi yade bi dede enkanso afi na wodwunso moja dwunso moja enkanso na ayew se da bia so de na akodware mu akoburu nsu ya behwe na ayi bi abo mo maso yesi wabo ne dagwa mankra se yesi mankra abo ne dagwa ne tua no mo maso sei eni aduro so obo dagwa a wodi be ko wi eni aduro enti no kane no na ye nananum di so pa ye beto ye maame no se me ka se eduru brada na mankra e ma mpanimfo ni gina so na nkoda yi ni ye sakoma ye no sa ni nyina na ye adwuma pa na ye adwuma na boa na enti nsuo nya ade a ye de ni di agoro nsuo we me sister baba ko se enkrofo se bosom ye bonsam wo nete enyame ne bo nete na ye di anwo no bosom na bonsam wo nete nyame ne wo nete ti bosom nye bonsam nyame ade enti ade bia na ya na ha me so se obi wo ho a ensuo no ana ade na wo komu no wayo wadwene se wo mu no wo kopede ye ho no mi asem no wo mu no de na wo kope no wo ho kane mankran kesi ye da hui ese oye busumuru ye woni pa amamire bi busumuru eni se ye papa ye busumuru ni ebranda wo kire buru ebranda busumuru kire buru enti papa duru branda na na yire no mo nwe buru se branda wo wi buru a wo baba yare ye so pata papa ekusia ne nkokọ ana ensa fufu saa de mi edu enti mankra nso ye dua buru dua so kane ho pa ne ba bia na eburu omu pie kane enso mankra akiri ebranda buru yesi so de bitu wo gi akinyi de bitum wo de kọ aburu kiri wo be ba amana fa ebre no so be ba mankra be fa na mankra fa ni papa ne unipa nim ni enti a na ye mfumso bi enkrofo ye ni okudu said ye de Galamsey ni ade asɛ mankra yesubo ntena na awere ho keke sikape boni nti ti yesre mo pa sa afi ya ye wura mu ye miense ye ho asantefo de na wo ho a ye gya to ho eto ye chi no ye so to twene wachi a wo be na de wanim na wo to ade pa twene wachi a wo na da wanim a wo be akọfa papa otu ade bone twene wachi a ebere da wanim no be kro bone no na abefa ti yenhwe yiye sa abere bia no ye beto papa atwene yechi ye ku yanim ye nto papa na akọ na de wanim a wanya papa afa ye dase moma ye nto papa emfa nto yechi na ye kunu ye kusia no wanim a akoye papa
Wan hwe na why wan say wachi nti wo de bone to a eno na abekwa akohia no e wo wanim a e de wo hawo e de bebre wo ensu a eye ahonhom ena ye ne wonu nyina ete yemfa ani die ene ebu asem fata emfa emma yensu China fo ya so ne ba ha be se yensu ye do furu penti ye makwan ma wo mu ba ha e be se yensu ne mu wo mu no di boye de ye ho bai e die ne ye Ghana fo ya hwene ya da yensesa ye ho ebe kire wa hanom yemfa nsi wa hanom na yensore so na yenko ye mamu nyina mo ene hwe medini abusuapani Osu Aduomi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abon ntaka na mane yakese na ntakra abon de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na